control. Because I'm telling you, my summer swing the fish in the world. My two me passano I am so. Now we have so many people now at here. Already, they are crap. She a betina, I want for the boy of baby. Hold me back up on that person, money said. You're coming so far. Now I'm control. Now my dog should not check them out. She has to be so dear for the man of me. My name is Pierre. My name Pierre. Many people from here. The young couple. The journey will be a show and something. But in California, we are over from the water. They are show and something. My summer, we are going to over. Your doors are going to. Amen. The matter of us. There is all amen. The busy young church. The young church. A brass for my assassin, ye. Salvation of the children are drinking our service. Bibiana and found out for me without to the swear, a ragging or gay who care or to fall asleep. But what they say, but what did they ragging home and this way? So you may be they don't say, but Amen. I never tell me, sir, the public winner. Come down to my way, a deacon. Sir, what you want? None second, see every toss off. I've been so many chances. Indeed, we then have mercy. Then I'm here, power, because that's yes, maybe. I want cry. Dama. And some of the was the man 1990. From something 1990. Give us all amen. One man knows what we are different. I'm a trouble. Now, Mammy can have a sort of grandchild. Now, I do my own brother for. We see how tough for fun. But the old party and the one that are not passing. Ọbaasa akọkọ bi obudu nkosi anu ọna to yọ so. Ọbabu ni nama fẹjẹ ewie na ọba wosu ayẹ kwasi ase. Mẹ náà di nkọmọ dẹ. Màmá di náà nsàmú ẹwurade bẹ fa mi mu aka. Wọ́n bẹ so báàbí abọ́ bra. Jẹ́bẹ̀ so amen. Tí a sẹ́mi ni yẹn mi ní o purposely sẹ́ pàtì mi náà sùnmọ́ mi. NDC never party. NPP will go. Papa Sindu, I never done for. I never done for. There was no amen. No purpose for Christ. Period. Party of it on your Christianity. There was no amen. Until the Yeshua. Yeah, they will go for. The men who reign with all the same answer for Jesus. There is all amen. Amen. After you come on. Amen. Amen. May they also say, Swami Sampakani. What did I say, Shamano? No, I see me tell me what to do.
Nana, everybody need Christ, but be here Jesus. Yeah. I don't follow. Me I want to hear. Me don't go as long as I give you a here. I want to hear. Now some from 80s. Don't be a preaching now some from organ. At this party, as a some organ, it was said no make up the picture. When the Jesus shall your western down. A prayer John Christ. A some beer woman. Young Jesus a deal. A prayer giant. A demon is so. A fact. As I say. There were the other power. And quite a free woman. Apart from one name, that man is called what? Jesus Christ. That is the name. There is all amen. If you mix that name, you are mixed life. May God tell you, sir, Ghana should be up. What I like to talk about. There is all amen. Amen. That's a job. Abraham said, "We tell you about yes, we suffer." Now, and now, they talk from a mouth. If you are track, I want to say, what the other that's I think they didn't come when you have a job. You will say amen. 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 Mami kasa wo na fe. Yansha asamparase. Yohani asampatra baako. Yohani asampa etre baako. Ose asem no. Wa kan sem no. Ese de yebe. So can someone be like then I'm here saying those what they were saying as someone not just say one the baby baby you just say amen and I'm a customer now I'm quite you do obiamu and upon the kasa I am only Christ alone na masrao na me sama ya de brawi asta me preach e free na kosi fiada na horo men so free asta fo moja ho sa what trouble ni na wu am ni asam de ode sham nsamayo wona ukura so brache binti men chechiro jeme so amen yanko ponshira ka kra na Yesu Kristo ba na yankwasiafo yi ade ebetimi aye dede sa me kasam bi ade atrawo amwa wo se wiase awie ye wo ho jeme so amen amen so bia ka trawo se asase wo mfiri so awoboa dia wo ye bia no abekọ wie ye sa amen amen wo wuchi atamu ho bisu owu achedi ade na ho atemu anagana fo wonyo bi nipa wi anu awie anya no kura da anam de baamuru ba kira nipa wi onwi papa de trust na so papa no o sika omu ade ni sika nyina chi o mai obi a na ni bribi wa here the men so trust Lazarus said the only mono mahada na makofa sasam na meba kansa matrawo mahami komo kakra sasika ne trimu adi to the point to say what do you do makura no a abetian wakati akron fama dako ana
ne nua baaba wɔyare wɔne Lazarus wɔyare serious wɔsɛ mɛkɔ me wɔfa hɔ na ɛmakɔ ka me problem ade akyerɛ no ebia ɔbɛboa me deɛ mmerɛ wɔ huru Lazarus pɛ na ɔbusa sɛ ɔka kyerɛ securityfoɔ no sɛ monkɔ busa nso ɔbɛpɛ deɛ because yareɛ no a na ɛyɛ no yareɛ a ɔbaa ne ho onyan ɔbaa ne ho bɔn sɛ wɔfa ase no na sɛ obiara bɛto sɛ osikani te sɛ ana wɔfa ase ne ayɛ tantantan yi a egu anim ase wɔyɛ ase a enti papa no Lazarus na ɔsoma ne securities yɛ ɔmo kɔ anam sɛ masa sie mu sɛ asɛ ɔbɛpɛ deɛ na sɛ meyare na mewɔfa no mewɔfa wɔkɔ a monka kyerɛ sɛ ne wɔfa ase no na aba ɛhɔ na security baako kaa sɛ kyɛle twɛn ha mekɔka kyerɛ no wɔkɔ na ɔsɛ masa wɔsɛ wɔfa ase bi yɛfrɛ no Yaduku ɔno a na ɔsɛ me na wɔfa ase monkɔ saa no kɔpam no na ɔmo wɔ no na ɔnya na kirikira nti ɔda hɔ na wɔte pumpumpum wɔntwara ni a yɛayɛ aduane wɔ fie hɔ na ɔsɛ sɛdeɛ kɔm sɛ di mi mebɔ ma adwe mpɔ sɛ mekɔ fie a mɛwu atɔkwan mu nti mɛda ha na sɛ mewɔ fa yi ɔmo de n'aduane no ba mafɔ soa na mawura fɛnse yi mu na makɔtena n'anim ne kaa ma ɔbɛti bi ama madi wɔnim sɛ wiase sikafoɔ no yɛmu sɛ atamu wɔ hɔ bebree ne daa soɔ ne atakurata ɛno na ama wagyimi bebree ne daa soɔ ne dan a yɛsie ti asɛm no yɛ o na napɔko ware yɛbɛtoo no Kumase kurom Ashtown ha wɔde sɛn ahemfie a hɔ na ne wɔwɔ wɔte kɔkɔɔ so o wɔne ɛno ɔnte worɔba so wɔte kɔkɔɔ so nyɛ bɛnkyi so gyeme so amen mekaa biribi na mehunu bi da ɔdi adan kɛseɛ da adi kan na ɔfrafra kɔnfo a na ɔmo hyɛ fa bi no akyɛdeɛ paa amanfoɔ de brɛ na napɔku ware no na ayɛ sika a ɛyɛ kɔmade a da na napɔku kɔn mu deɛ deda ne nsa asantema mu ha na gyemi aka sɛ ɔhene a na godie yɛ sika kɔɔ paa ɛnyɛ fake ɛne santehene deɛ asɛm no yɛ o papa agyapadeɛ nyinaa no na sɛ papa nhyɛ fam a brother forget about the creator and take Christ gyeme so amen na di asɛm awie wɔforo aborɔsan no wakɔda steps no so na nanagye ɔkɔ ɔne ɔte kɔkɔɔ so o wowu si boɔ so boɔ Valanda boy adeɛ baako a mawone sɛ from the infancy millionaires trillionaires wɔma anyɛ sika amfa nyame ho enti one day Jesus hyia sikani bi ana ɔne ne didi nkɔmmɔ na ɔbusa nso owura ahenniɛ no ɛfa impɔte na wɔ na ɔsɛ ahenniɛ no ɛmma sɛdeɛ ne tua na obi nka nkyerɛ sɛ ɛwɔ ha anaa ɛwɔ hɔ wɔsɛ na wɔfa hene wɔsɛ wo mu na wɔ enti wɔkaa saa no na kɔa ne sere wante aseɛ o ana ɔhwɛ Yesu saa na ɔsɛ owura na mekura menya dan na menya dan kwa na Yesu sɛ deɛ na Mose kyerɛ mo wɔsɛ wɔkyerɛ yɛ mmara ɛsi kɔdi so ɔsɛ owura mmara no deɛ gyae mefiri me mmɔfra se ketekete na medi ne nyinaa so mento da na Yesu hwɛ no Bible sɛ Yesu hwɛ no na wɔdɔ no ana Yesu ka kyerɛ no sakawa deɛ sɛ baako saa deɛ baako pɛ no
and Christ. Amen. That is life. If you mix Jesus Christ, you are mixed life. What you are trying to say? That boy can possess me. We don't force. The whole town, I am a dear. We do sorry. Oh, go on with the poor boat. Remember, damage you. Tell somebody else. Me a macho of Ashtar. We do rough for me. Sound fucking. Shit. Numkoke. Apetesuri. Mama Kasamantra. Amen. Amen. Adia master di mahuno no. Yesu katra no say. Ahini enu mumu na wo. Mumu ana wo. Yes. Wakaya wajira odi wasina ma dan na manya bi. Na Yesu so paso nya dan kwa. Wasai. Wasu oh. Kona koton wa hode. Toni nyina. Nyebi. Wotona onya sika no wia. Eni and phantom to Memphra, phantom Pabua. Was a man, was a farmer here. But Mama could crank counsel. Nabedimachi. Nabenyam Quadiama Okra. Not Jesus, a persuader that guy said. Sikanya dear, a sombo. Sanity. But dear value, not sombo. It's a real city beer. And this one Jesus Christ. Wow, so. Oh, boss, my bunny here. Amen. That is Christ Jesus. The according shot, yes, sir. Oh, what is that? Because I said, I'm going to kick it. For anything, not a boof. Yeah. No, didn't come walk a crowd. They are the fool. So, yeah, what dear? A doors. A doors. And who know Akaka? Farquhar, I'm Famaka. You do mean like one of Sudan and not a frumu. Etam. And I also said, yes. I'm Rama Frumu. So be would upon you to Kuru. Now, I three. I'm what the free. So be course like you. Jamaso, amen. Amen. Sana Pania Tokurotia. The son of Frumu. Also, Papa. A frumu back, ya want to back and neck. A Quran. What you know about saying? I not do about upon you to go, but Jesus is saying, easy. A man. I'm a frumu cassia. So I would upon you to come sense. But the four one of Christ ever come. And this all you want to you say. When you see Kanti and only a Sudia. And I'm a cattle. Yes. Jamaso, amen. Amen. Up your Ashtar, we assemblyman. Think twice. Ubi badi kabe di assemblyman. Ansana oba. Ebi awe anana sante hene chairman. I respect you, but be very, very careful. I don't want the first chairman oba sante man. What did I make you answer? Ebi awe mpabu ahene, ebi awe nkonyo ahene. The person there, ebi Mama Fana na said to Junamunka. That is the king of Ashanti. But I know your privilege to him. No. If you reject Jesus Christ, you reject life. Yes. I love him. Amen. I respect him as a king, but I didn't fear him. If Nana Pokuwari is no more, sit down and think twice. A degree holder like President Atamas, the whole Ghana is the best degree holder. The whole Ghana. Degree, baby, a degree complement. Atamas Sapim. And one need the Obaya, you better be sad. I am Marco 16, Waponi University.
Obama kura wonuru ho Clinton wabɔ degree 8 Clinton but Thomas abɔ degree mako say 16 but look at this man now the we are so try nyina no say Thomas and for Jesus we useless Bible seven country was sankafo Ecclesiastes chapter 6 verse 3 so obi wo oha no dim fie pi na ne fiem na do so bebre na papa amen ne na so trasa so we so na papa amen ne kra so wansie ni na so wu na yansia no Kristo mu a me say sadi pano opomba aso wamfaso ya de aban no fo awo so nzambo ho they are not them Amesaka biosa wakrama watiasia na so wamfaso asene jata yes amen osikane na da ne kwan ko wari ase adema ko menama na me yama hye obi a wo ya kramoni obi a wo ya banani sit down and think twice bibu sound nara power way yanko santino ta niamwam ananam ha ni anhane da wo hye edani sisi ho but onu amu hyefam ada na wo nhie nyansa ada na nhwehwe babi adachi wo kra beko ansene ni padiai babi a wo de beto enani pa bre abesikase ebesidan ya betoka ya ba ware yire awo ma but ya nyire dachi babi a ya kra beto dabi ehu ababawa abrantia so asta aya krobia uboswa obianim se sabin praduasa aha ye dangerous sani ya kano anso Sodom and Gomorrah obetime tena hobot na ebra sanete abrantia turn to Christ and follow him obey his command abrantia mercy jisamawu me to an free me more fresh nyina me nim ba bia awrade dim bedro okay I tell you a free me more fresh nyina me nim ba bia awrade dim bedro nti me no ma na ma me kan dwam se me dwuma no anya long distance sama stadia e contempt that is me e be piety sanyina atia wutia me srawo so Jesus here, you are wasting your time. Don't follow false prophets. Follow Christ. Kasa amen. Oh, and someone in some more. They are not them. I don't just have you. According to get nano. Ana papa na bi anu wo mu wie. Akwane bom wode ne ho fa pono nase ya me get no what shame ho fa pono nase na papa no so ati ne hwe no na papa ne didie afa na sent bi afa ne hwirim akwane ho kankan ne kurunti no afa ne hwirim show twana ne na akwane da wasa security come here Panama okwan should be this boy what's the matter ya kura wusu awuram the boy need or 20 or so far. And you only have a sister. You sister, Bannerman, the Arian upon me. Have a second in a mat. No help. What the poor for the team. Amen. Yana, what the Diana? Were ye Casabina for 4 times? What the man can I? What is here? Yes. Ana akwane ya fast no hwim free kraman nanim because wo kenipa one kraman apreduana man should was ana na kuma ni mas wo kra wo kra nkaye we are stupid God Bob
nkrama to gu no so nkrama betre kikagai wi ne kuro no watiam safai man hwa wa yemre anya obewu atofie ho mo nyansem ana ofre securities no no asemo ntam no na monkoto no ntwena nim ho kwanu owu aka ma wa anu fia na mo bia nso asem wo beka no ene de yuwedi ya bratia ne koda kwa mo ho o sankrama nso ano wo boro onu amu nso yare na wan krama to agu so akeka wo wanya obi amia wanya pane anwo no de da hosa no de fam wi di sawa wo ne yare anyina no san wa righteous suro nyame brother sister and so be na ko sibi na nante sa kwa no what yes hwehwe nkwaje amen nkwaje sombo cha wiase bibia me gina hoyi kama nso metimi apa me ho anya me ka tira oni ma me yusui me body tira ka ma bo ho a wo yamba show ya semri ye kama nso metimi dia boye ase metimi dia hwenhan adadem they said your honor service ye the boba ko ma nya kura 6 million yo benya magic mitifie na me hatamafu eni ede na me twa wo ma de ko he jeme so amen amen oba no abehwie agumi na ase na ma te kakra ma wo no I'm a advert. What's up from one quadia? Come a advert. What you say? Yes. But I dare back upon him. I'm quadia. A huya. Yes. The man of the horn we. So we were Trinino. Surunyame. Abrantia. John the Baptist. Abasasu when you see Kanta. There be. Obombu. And entire nyamio. Sanate. Entire nyamio. That's John. Na John the Baptist in Nimpabwa. And so was Sunyame. Ninkwane. Obotre na ebra. Nipa bebere wo ho. Wo ka chance brother masoro sematade ya ko. Simi nimpobwa. Ni sika me de beto correction. Masa hwe mesrawo. Me di Yakobod disra. Ama be bia nteto ni Kristo ntam. Jeme so kasa amen. Amen. Ba wajem pose. Awurade nko a. Ana obuafo. Me katira ganafo. Abusua. Nyame na asia wo. Woncha wa ma woncha wa ma podam. Kai boni bia wodi ye. Na ka wo so wuo. Wo nsuro. Na so awurade awuri se. So wura okojem. Wo ba tsero. They also protect you because sister sempa no obete no wato ho afiri bone no ho no wache wo nkwa. Jeme so kasa amen. Amen. Ade asam na Hezekiah kaale. Ezekiel chapter Wase awurade mpa obonefo ene ne wu. 33:11. Opa one na gen sakra. Okay. Na so de boye ni nso. Osane firi ne bone ho. Na ya tamudia no bu obotre na bra. Ankwa no obenya. Owuo paade. Oh. Abrante. Ankwa ji ada so da homa. Jeme so amen. Amen. Ankasem num wi. Ha. Wa ni bone a yentime nka gen sakra asem nya de ya ba. Enchiraw. Enchiraw. Okay. Wa mo jamaya yentime nka nchiraw se sakra wate. Sa. Ana Jesus se yanka nchiraw se. Wa jama monte no obewi. Won sawia ni tu no obewi. Ebi so ba gina di. So ne no kra je nkwa. Obaje nkwa. Amen. Kasa amen. Amen. Obetimi bu sasa sofo. Ntimi nso awurade ba jeme. Oh. Na no obi fra me. Sofo. Manum koke more than 20 years sofo. Ntimi nso Yesu opeme wona hini. Oh. Afra ni moja. I cry. Jeme so amen. Amen. Asoma me katra wi so me na baboa. Amen. Ohiani ni wo no Lazarus wo no. Onyame kari na koma. Ewuri se odimu wo nanim. Yes. Osoma abofo. Ma ya befa. That time na Abraham awu dada. Sana Abraham ada baby. Ho ye safe. Okwa na obofo nsaja Abraham onyame se me mfa brante emira. Ti Abraham ni pon nanim no hwe no ho.
no sha branch no timi so munyina sata de cross sata de ni din de tene Amen. one what the tare no bo jebo so amen Amen. na o jejene to so obi ne ba the three da branch ya bi nyankopɔ di sraw jawi no mota Enye. koke ja Shedodo. jaima samto na hwehwɛ Christ Amen. jebo so amen Amen. bedanya me asese sese kuma so ha Ghana ha nipa ba bra na tie me won tie me sa me tie sofo awia mo abɛhyɛ me nkom Dabi. na mo tie me sa opanyanko pa asɛm papa ya de aba Etie. etie Yes. The word. tie ne ye sikane no so to de dako ana osore wasi kwaku atesai oho ya Boko. afi apafo ne wo ma do me nsase no Eh. wo me ya maako 50 Any afi wako wanim. last year no me ya 20 this year me ya 50 Wako wanim. obi ado 40 acres Hey. na fi we said your buro no sia ba no You already shroud. na ba bia me dem no ba begu ni asam Waka asem so. amen Amen. kwaku fo adwene bra Na nti untumi nkoton sa ase foforo. na kwaku na ye na be koto bi Nka wesi open so a waboro nsan. aha Unyiri nsan trip. ana waka jama so kasa amen Amen. ano ano waka de ma ye na ano na bubu ye ma sinima bam Ubajidi. me babubu na ma si na ma bam Trip. na ma katra me kra se Ow. me kra Sa na mete. wo wa me papia wo de asia ma wo didi Na home. na home Na nom. na nom Omontoyem. na bontoyam na no se ya wo daya anya sura bofo Dabi. God himself begina na nkyɛn what's your eco sorry ko didi what na nom Nom. na Omontoyem. ma bontoyam kwasia Asiato. jama so amen Amen. asia Asiato. ana me ba jo kra afiri nsam ma dia bi wo ho Ebache. me ba bache ma dia wo ho no na wonnim sa ya me dia ene ho me a wo ho me jama so amen Amen. Job 7 verse 1 Ohutini Job woma. yanti asɛm bi wɔ hɔ Sɛ nya akodi da hɔ ma de sɛ ne asase so. anya akodeɛ ɛna da hɔ akodeɛ na da hɔ Ɛma ɔda ɛma sɛ- ɔda sɛne asase so Sɛ na te sɛ ɔpaani na. onipa bia wo nna te so ɔpaani Sɛ na akoa pere wɔ nwini ho no. sɛdeɛ akoa apere wɔ nwiri Ɛne ho sɛ ɔpaani hwɛ na paadeɛ kwaa no. ɛne sɛ ɔpaani hwɛ na paadeɛ kwa Saa no mama di abosomi hu. saa na awurade ama nipa di abosome Na hunu obi wɔ haw anadwo ama me. obu wɔ hawa anadwo ma wo. Sɛ mekɔda a. sɛ onipa kɔda a, Meka sɛ asɛm a wɔka ne sɛ dabɛ na mɛsɔre. daban na mɛsɔre Na anadwo atwa mu akɔ. na anadwo atwa makɔ Ɔde fakyaforo mi hwɛ kɔsi ahomadakye. ɔda foro twa aforo mi kɔsi Ne ho ne ahomadakye mframa ne dɔte abɔ mu. onipa dasani bɛwoma ne honam afiri mmoa ne dɔte abɔ mu Mewedi ayɛ twane ne firi wewedi nsuo. abɛyɛ twan ɛbɛkyi nsuo Me na yɛ hare sɛ ɔnyefo onipa dasani na yɛ haresɛ ɔnyimfoɔ kukuo na ɛlihi. ɛrehi Ɛnidasoɔ bi yɛ ne ɛne hɔ. daasoɔ ne hɔ Kae sɛ me nkwa yɛ mframa. onipa dasani a wonam hɔ a woso yɛ macho Kae sɛ me nkwa yɛ mframa. onipa dasani a wote a woso yɛ ɔhene Kae sɛ me nkwa yɛ woso mframa. yɛ Kae sikani sɛ me nkwa yɛ na mframa. ɛka kyerɛ wo sɛ Kae sɛ me nkwa yɛ ɛnkɔ mframa. a ama wo nenam asase so yɛ deɛ Ɛyɛ bɛyɛ mframa. Ne ma ne nsa hunu papa Ɛyɛ bio. mframa. Yɛgye a wobɛtwe. ɔda nyame ɔbɛbɔ nkyɛ ɔka kyerɛ sɛ nkwa home no megyema adeɛ no yɛne wɔsɔre akɔyɛ ayesɛm Wobɛkyiri wo. gyeme so amen Amen. na woanhwɛ ye adawa wo kraa Bu bɛfu. ne bu bɛfum Di hu no no. na waka kyerɛ wo sɛ Kwame. mentimi no ntena bio Ɛne ɛna kyerɛ sɛ that particular day
What did you say? Can't be a soldier. You're president. You're regional minister. Be MP. Be a lawyer. Why MP? It is true. What do you do? And then I will see an answer. Be a vice president. Masa fatu baby. Hello, mama na kuram. Jama so amen. Amen. Me passa me kanya answer some de chiro. Esther. No na di ka batra ha. Obi di ka batra ha bobra. Agidi. Yes. Me passa me kan bi di tutim. Nipa bebra ba ha ko. Obadwem matie me. Ebi a unyansa bedoso. Okay. Yes, be a mechero. Amen. Amen. Come here, war him no. Yamframa. And I may be poverty. On quiet from another who papa. What children will be anybody child. So near count for any Sadia Murukum. Sanakora. Sano the Pabia Sanaka Samadu, one son from the Sanamari Fie Bio. come to know. It's only when you. Jamaso, amen. Amen. One my sister, that were Esther. A phone. The down no dominant can walk. A dear sir, one people name To me. so I know sit down. You do not free. You do not wash a form. Ya pamono. Diadi hina sen wash. Ate. Ana diani hini na fifra ko wura ni tikon krom wo form. O be ma so rebra. Wa sit down wo. Wonya wia. Na busuafo atena se akoyi wa firi mokyere. E mokyere kura na asa beka ho no na agigade no. Ye tutu wani ni ayu tankyere ma ne apa wo yam. Ye yu yam ni ama nyina ne de agu asidim ne de asawa ne atentehuo ye de ahyem ne apam. Wia ne ato watwe. Udam na busuafo be fa wa. Ne de graphic ahyehyɛ wo ho. No aye kutu. Na bia ho. Wana si ufia wana utoa ka. Enso adu ba shaka bu. Ate. Jama so amen. Amen. Ba so te saponche. Me a masibi wi. Masi, my wife ofa. Owi. We ntana reverend fo pani ni bia. Na papa ya wu. Obi a oya pani a wo ko ba bia ye di na chi graw no. Wo wu ye o mo fa ka me nkosie na o mo se mfa ntana reverend fo ka ensie funu. Ya de papa ne to nantwie kiam nantwie kia Aden. o sifie more than 4 Aw. kokoro ba bi asie akwadwo ban redu ade na wonhie nyansa Ya gidi en. asase we wo ho enya wo dia Obra beso. abratie pajawani na bokompoko huachi hwene pa wo bato wo mo fakasie ko ade na wonhie nyansa asore bell matadisi bell Si hoda. Assemblies of God bell Si hoda. wo ba wura ho na nsuo na eto no aduru ho Ana ko pege. wo wura ho nsuo no ti ya no asafi Ana ko pege. e pasana o sesa jemeso amen Amen. wo wachi watamo Papa. Hebrews 9:27 Oboabo. I said, Dr. Copes will be public. wo se adaho prako pa Send it public. se di pa ba ran The winner Chatimo Baba. wo se owo na chidi aban Atemo Baba. ano ne asem no Na no odin no. amen Amen. owo na chi Atemo. Yes. ana ne pa wu a omui Ansa. ye wo de okọ samado Akohunu. ana wo de okọ paradise Sana tie. according to Luke akwana no sana sandu so wakati Yesu so wura ka no waheniem was ne de obaka me ho fa hene paradise ahoya kene ye ma hotefo Okay. na ne boyefo dia wakako asamado bia babrum Proverbs chapter 15 verse 21. verse 21 Proverbs chapter 15 up to 24 what verse is it 24. In kwa kosoro mo nim defo. was it ankokwan aboko soro dibdifo Na akweti asama ndo e na wase. akwati asamado a ewase Wase. jemeso amen Amen. wodi am yemfa woto Embungum. na wu ma ndonko ba emfa
die nwura wase adai anu oba mo ware sese de abaso ano odi abasefo mien oba ware ba ma ware ba ma kuntuno oje mo what you say Yes. ayi so paswa obeko obra beso jama so amen amen ha adia bia nyan ababawa me kan kura kire jimi na nipa me kan hu bi ya jimi papa milk e wo date ya de yo ampa Milo e wo date a sour sparring date Overthink e wo date was sparring date Tompiko e wo date was sparring date but nipa dasani date ya de wo na akai actual date how the free this earth you don't know Jama so kasa amen obi gira ha me catch you say ni date ya so but you nim Job 14 verse 1 down to 7 Job chapter 14 verse 1 to 7 working kind onipa wo ba wo no onipa dasani oba chim wa wo ne na yetia bi mame musa wana wa ha ba ma na wo obia ni wa wana wa ha ye do ni free from wana wa ha wo free wiam tisi ye wana wa ha wo free buom wana wa ha wo free nsuom onipa bia wo ha bia oba na nim abosom nkro ya bia ba onipa dasani oba wo na yetia bi wana ya bia ba yetia bi yes wa how ma unetia wana tietia na so how dia ba emma opie se hwire opie se hwire utwa udwane se sunsum udwane se na sunsun wonyina wose ne wayi sunu wa you so no obia wani na de me kwate no do kwatam woni wose ho na benya huti wana benya huti wana wo obie ne ni ho obie ni so wase benya huti ho wana abedi gana ha na me sato wabusu do wana me tin kase bia wo sa honda kase bi diampo kai wose diampo awo di dash so ta abasa sa and no buy kai kere yine tentene sani hire chenjire fo kase ndisi wo na ti na ni dunsi wo do ti man so handy abasa sa na ni man se bia wo de na so barama dia wo bia ho ni pa jamo no he samo ahade etna me ya boga mako Amsterdam ni be bia makro mako Germany wo de na nim what's say wo de na nim what's there na mimi ahin wo tukura ko ata ha woni me ha woni me ha wo ba so atira sa me su woni me ha woni me bia de na onim me si minim assessment yesen what to one assessment o bi sa question how kasa rough na o dia na woni matra Hamburg matra New York sa matra USA mako Italy matra Belgium Holland ene sa na o ye bo Britain I want to be born a masters ahin na onim ya o kasa sa me pa to na heaven so akọ woni mo that is affair we are sure the whole jama so kasa amen Hamburg without heaven is full so no he's preaching good New York America without Jesus Christ is full what it's meaningless so when you what corporate ban tidian didi ai na wo ma tetere ho nso nya dai onya dai di odini kuro nya dai na me bo forget about your approach na wo ko ya adia bai wo ko da wo ko tra office in office anya restaurant na wow na wo twitwa ni confirm ti na nkum akwa bia ho akra a day was so confirm 5,000 hey o ti Italy o confirm 5,000 preacher akwa bi nso ba ni mu aye sei na me say kwakwa den o sibisisi hey ade asa o hotel o sampa was some more than 10 years na ni mu akwa boga wo mo maka o bia ni hotel abro so at office ka tro na ya doctor kro free akwa wo koye nurse na wo bro ni ba mu aye operation ho ne wa gogu nipa yana so yana ya so ajene for me sramo me nuanu ma mu tie me anya preaching no na ya me dakaka dabi na mo nkwaje hu hia mo wate me pese ene wo temi don saso
yesu bukasa me sa yesu ba na kura ankoje ne manya bi Jesus. Fancy ubo kasa me heaven no me kobi sabi etie bia me ko heaven life bia ni ho a wo mo no kumase ha agidi nkroma no se na si gi dan no ya de man contract ano no nso ko fa broni efre ni gi no de dan na ma no bantamafo ne south central sofo na twe anua ne nsuo e di si ya komando se gi na ni pan bari akuamoa anya komo Ba Mary. o gina so a wo say yes You say yes. na Mary shadem Oh. robodu so awu na na fie kobi wo ga sase ya na no That be. na ho fe no oba krokro wa pru Sir. wo oba ana wo ho awie ya Oh. pasa me pa anya sabia me pana sam foke me pasa onipa bia wo ha bia wo sue nyansa Sir. Who are you? wo dia bro so for ma 3 days na fififi wo de ban hye wa wie be 1 week wonko na dia ba yesia wo nana be se mfie duni ko hwana na soso afifira On Fifi. sue nyansa nipa wo ba bi ko Nanan Fifi. jema so amen Amen. sasia me no kasai ah ye betimi apon me akram obi akoda obi abadu fia somdwem beta urade betimi abegyina wasa wona asa Wonna hi. edi asem na abeka amen Amen. me pasa nipa wo gina ha wo do huma Jesus Yes. na me da yesu asese sikane no da ho ana urade ba no se fan ho mema Me jamaade. waje no watam ne kra waso do urade me kwai waso di machi Tunu. wɔyere no ɔne asamado ɔkɔgya ne to ho tɛm Me chiri no. ɛhɔ ahuo gyama so amen yɛhwɛ deɛ wasamado Isaiah 49. Isaiah chapter 14 verse 9 wɔse n'asɛm ado a wɔasɛ no ka ne ho bɛhyia wo ba asamado a wɔseɛ ɛka ne ho ɛka bɛhyia ne ho bɛhyia akoa no na henya nsamanfoɔ ma wo na ne nananom ne mpanimfoɔ bi adi kan ɛkɔ hɔ asase so aku no nyinaa wɔse ɛhanyan nsamanfoɔ ma wo asase so aku no nyinaa yɛkasa biribi ahanyan a mɔborɔ bɔ hɔ din a na mfa abaa ma ɔmu a Yentutu. enti asam adofoɔ no wɔn de so obi teateasefoɔ saase so ɔba hɔ Aha. henya nsamanfoɔ ma wo de wɔn nyinaa yee wɔhuna mande anigye aba na wɔn hyia wo asase so aku no nyinaa gyeme so kasa amen amen wɔn nyinaa tɛm yee wahodwo wɔsi sɛ yɛn ɛhanyan nsamanfoɔ ma agae no asase so aku no nyinaa asase so akunini na mamanaman firi ɛne amanaman ahemfo asɔre firi wɔn akonnwa so wɔn nyinaa sɔre firi wɔn adwa so na wɔn nyinaa gye so aka kyerɛ wo na sɛ wɔn gye so katira akoa ne sɛ wɔn nso wahodwo sɛ yɛn ama ne ampɔn How? wosikani BBK wahodwo sɛ yɛn Says you bo. wote aseɛ wahodwo sɛ yɛn Tufo. na Mose no mu wɔ hɔ How? na ɔmo pirikyi Kasa. nti wɔntie wahodwo sɛ yɛn wɔhodwo sɛ yɛn wayɛ sɛ yɛn ara pɛ wɔyɛ sɛ yɛn ne a yɛdeɛ te gare ne yɛn ntɔn nyama akyiri ne yɛdi yie o wayɛ sɛ yɛn ara Deɛ pɛ na yɛn nim wokɛsi asa no baasa wɔyɛ sɛ yɛn apɛ wo kɛseɛ de wɔsane aba ha ɛneɛ womɛntɛne so ei wɔma ntane so wɔse keta a wasa ama wo wɔse kɛtɛ a wɔsama wo ɛne mo abirikabirika ɛyɛ tɔrɔte mo mmoa na wo nkatasoɔ ne nsonsono na nsonsoro ɛbɛyɛ wo ntoma nti akoa no wore sɛ wɔse ɔtee n'ani no na wɔda anyanya adeɛ mu Sa. amoa birikabirika na ayɛ mpa Yes. ana nsonsoro gu no soɔ ebi wura ne hwenem na bi wura n'asom Ebi atokuru wo bia. na mmoa ne nam ne ho na ɔkam saa amane a wɔhu ne yɛkora ne werɛ ho yɛyɛ mmaa yɛbɛbɔ no Oh. gyeme so amen Amen. asa asɛm ade da do Anya de. Nipa wa no. na wo nyame wo ka so wagyimi na ɔma de homosexual aduru heaven Hey, say ni enka. wokɔ a na wakɔgyina hɔ yesu Bra. ɛte sɛ Boko bra. me nsom aba
What's what about? Aye. Okay. Baba. Peter Munina. Peter why? Peter Nijao. Frère Mamie. Matibla. Brother Peter. Onia. Yes, so Cassam and Nippon Pimunum Sakra. Mechanical. That time, one country in Sakram. This is Zawaba. Maba. Say yes to the oil dog. Waba in the Waba. Media Agrobiaba. What the Agrobi Frasa? Maybe a trap of one. And a dear agrono. I couldn't travel. Sir, I couldn't run a metro. Jemaso, amen. I could put Peter to a we are going to chase you, John. What could Peter to a Guminas? How about your market by your Peter and son of Kukunji? Jemaso, Amen. I need just some. Amen. Amen. When was it no attendant be Isaiah Chapter 20, verse 18. verse 18? Namuno wapam so bepepa. Was it no one about paper? Namoni asama den kase. Now there are some I don't cast a sea and you know. Impera shetra so. Come to know Embrabi a poor mere etra. Seri chemua. Some brand camua Beteti amuso. a bubble Empedu de chemu. and Prato a chum Ebe fam a bubble. if se da no pa. So a dear chian of pa. A sama do bubble. Area. A riaba a sama do Anya bubble. na dwene betu. And I don't show a bubble. Ya ho kase ase se be yehu ara. And to son of pa. A banana bar and some couldn't. There be Who will be on Wakasame Pachu? What bull rock? When in the shower, yum. We are for a yum. And the aquaria and na munua. what no munua. I want your hello. Debi. I want your bunsam jim. I want your spiritual reminders. You are reminded what you move. Yenye ni wasem. To the anum jot. Shibi. Now, Diane Shubasian was see our Sakagu. Bla. The person Marco heaven. Matibra Yesu se we die. Now, dear Barcona, your mammy. Yo. Me was it, Labasako. See. There's a great yellow scene. What die no. One day, I know what before we said an answer to Yamio. Ano di o. I had tobacco. What do you say? And also, we are Peterson. Was yours on your way, and quite woman, I'm the good in the moon. Rambigumiso. Na me hwe. What a ham was in her. Where free fire. Blow Yesu. So when I'm ready, a brukutu was a basana. Who blow ni fuse. Me pasa and that. Who be? That's our amen. Amen. Nipa bi di rough ababawa kakra bi na yesu apa dani woni wati antrasi na mo boni na dia ba ko me ni se amira ne na udi be wo no you don't know wonim anioma mienu na nyame di asie nipa ada yesu baba bebu atan ene nipa da udi be wo ka bi ho a o ko fra na o last ya no esu wani na mame mu say oye car no say na utimu bia ana kogu fa so nipa be 64 wu ya no say na wo ka ho ka sa abire ka wo kwan mame mu say ayi what they say me come down no so that day na wo ho bia ka be ka say Tachima road wo ma boy ya jem posi e ko petrol awia ken ka ahwe ase ya ko petrol awia na ja to mo mu wu ya no so that time na wo ha ye na ka obeye Accra Sports Stadium. A man nipa over 100. Who you say no come me can na de achero. Was a Canadian shadi was your Abraham. O paja na ni prekopa. Na Abraham tibo. Na kwa no man krama na we no. O tara Abraham bo. Was ai. Aja Abraham mesrawo. What Lazarus no fast. No fast no. Lazarus. Who for am shahara. Abraham was yes. Was a Lazarus. No fanning satin. Emonsu what you come do. When some way crown and a da say.
Nasi. Jemaso amen. Amen. One fan setia emotion. Non fama je joma koma. Na me huna mane toto. Abraham say me ya hana wana kudam wontimi ma. O say Abraham sra. Ebe ya pawo papa ne chew. No ma me just 1 hour. Na me kwasa aso so. Na me kwaka de me hunu wa han chew. Akonso na kwa ne da wo nya compassion. Asakala. Me ho yanka. Na catch. Ananatwi abrantie. Adaba de para so kwai. Oh Yesu Kristo. Yesu se men kan to se. On pamo. Wase men kan to se. On ka se on paw. Na ye wo ana wapono. Na wapono. Enti sanna. Obaji atom. Se onye won kwa. Onye wa ye krado. Jemaso kasa amen. Amen. Wa ye krado. Wapa dwaman. Mali madali nso no adwamanfo. Wo ya baifo. Na mali madali ya baifo. Wakum nipa. Paul pena ma yakum Stefano. And so am nyira ba sakrai. This is the time. How? Obadwama. Abranche. For humble Jesus. Kasa amen. Amen. Jemaso amen. Amen. So for me no monsa abranche. Timothy no brom ye pejano. That's it. Timothy. Yes. Otimi jai insano. So for me no cocaine. Brother. You are a human being. And you only Christ alone. And about to attend your destiny. Yes. The blood of Jesus. And about to wash your sins. Abrantia. And Kasam no cocaine. And Kasam no we. What show you Abraham Banibia? And Radipa show you continue who born him. But by the grace of God, and Radi will be part of you. Come to Christ. Come to Christ. Jesus is calling you. Turn back. Me pesa, me papia watia me ehunisa. Adantina wewa. We ni hwa na urade raise the powerful. O pesa every generation and yet the word of God etie. That is why 70 to 80 God call amwako. Oya na juma kosi so pick Morgan. Etena amwako furious. Morgan be take you over. You preach well. Some speak and I'm preaching. Na me do KO. Na so for Morgan jira ho amenko. Me no na nante do. Morgan me no na nante da. Me no na nante kura nko ba sa 100 steps yi da. Na nsia na me am ko no ho fie. Ana na kotena asise me no na nante da. Amen. Amen. Me koto se papa ni preach am ko preach. Me teme suam speaker si ho na matena so. Na me tie no. Jemaso amen. Amen. Me call always. Me na me di ka ko. E mo na Bishop Asante ntwenum 2 Morgan free. Keu. Ana no super always. Sa oba na ma hyehyɛ nneɔma. Ma pack me nneɔma no nyina agu hɔ. Na mama mo no ma hyehyɛ ne de. Because we senior. Me papa ba bi atena. Papa no timi preach our power. Na ma hyehyɛ nneɔma no bi agu ne car no transporter no. VW. Oko. Ebisa bra baba nwumre akwase memba. Ekoye crusade. Na me so ma hyehyɛ. That time na suli. Nso ba. Adam it is suli awo. I was there. Me ko. I'm sure suli da ho. Suli awo no. Na suli. Right. Mama timi na tuma no to the end of my life. Oh Jesus. But I cry. Aso ka tell me say brother. Help me! I need to be left to the end of my life. Mercy. Brother, I pray to God. Say to me, that is why I feel me to me Jesus. I brought you a Mama, me papa,
Papa Misrao, come to Christ, come to Jesus Christ. Abrante Matiamu sa. Nana kwasiatu ma watia nana sante hinumia. Wachiremesha kabut. Nana kwasiatu ma chiremesha kabut. 3 hours na me shaka kabut. Ko jamisi what is say? Life. You ho. STC baby one. When ko jamisi. O jam ho ko fie fa another car. Peter fo bi na yim. O fa macho fo fi asta. Aba bum o kejeti. Ehunu mu nyina tu moja. Na wonim ni pakura be ye. Onim ni atia me nenam Ghana. Abrante, me a complete illiterate. But God says, I want to choose the foolish one to convert the wise. Abrante utia me, be very careful. And follow kwaji and yagro. And now na maya he poster satetare down. He poster satetare down. Na fa sumu nyame. Abrante me srawo. Nipa wi onwi. Ankwaji adaso ho. Many aba. Fa honyina no akoma for my Jesus. But the bia wo no. Yesu semen kan kire wo say. Se wo kom nipa 1000. That's a me. Who pagya wonsa. Kasema fo ye mewura na me kra agye nkwa. Awurade bedi mabra boso. Oso de be chew. Jamaso kasa amen. Amen. Aye only Christ alone. Go on to me. Ena timi de bonacha. Nipa bi betimi akasa obona me de achew. But awurade ba katro se me mfa ncha. Minia waba jamai. Me dina ma bo jamai pen. Ma twempra pen. Me nkase na me yesoro abofo. Jamaso amen. Amen. Abo jamai da. No. So ne me yesofo sanity. Don't come nya kromfo. Krodo mu de twitwa ne nsa. Nso na waya archbishop. Yes. Encourage what? Encourage. Se nipa so ya sansa ni nipa so arede to a. Do ba sase so nim de ode obeye. De hear now and so ba accept no. Amen. Jemaso amen. Amen. Ha, one anu jo to chance of mo ga ye be chiwato. Oh no papa. Of mo ga. One anu win sapa cha no ye be chiw. Ono ni testimony wo so ko win sa wala njima fie. Wo ko second na nkwala bi preach. No ko jiro si great full packet share bottom. E bi si na no wo twe. Na kwala ba ku dimirika no ba no se papa. Ndi ye preach won sakra. Wo so ba na nim straight. Anya panimu na preach no. Akwada. O dimirika no ba no se papa. Ndi ye preach won sakra. Na wo jira nipa em na anom jot. Wo se hwa no fere. No yi jot no ti aso. Na kwala de se mo nyame hira wate. Ena odan mani okoro. No yi jot no to twene. Anom nsabio. Anom jot bi. Oh, Jesus. Wana wo ready afa. Bi pasa mi huro me dia. Me wana afa. Wana wo ready afa. Bi pasa mi huro me dia. Bi wana afa. Emra moja dimi mu afrusani. Tachama da bodu mu. Bi wana afa. Emra moja dimi mu afrusani. Tachama da bodu mu. Bi wana afa. Abradia ababawa. Me di manusi. Me pesa ni pa bia wo ground so ha. Ehunu se Yesu don. Yes, don. Bu odia katwani. Ne bu kompo ko suwachi. Boni bia wudi. Obi edi ewu. Waba jama fa mema baburu 30. Obi fa akorpo wanya HIV wawu. Wanya dwensakra samanti. Jemaso amen. Yesu don. Jemaso amen. Amen. Abratia me person according to 1 John 1:8. Osese ya kase ya bone. Na ye dada. Na no kora pa.
na se kaya mbone kyerɛ ɔyɛ ɔdɔfoɔ ɛne mabrohurufoɔ so ɔde yɛn bɔne bɛfiri yɛn na ɔbɛte yɛn ho afiri nneɛma a ɛntene nyinaa ho aberanteɛ sɛdeɛ ɔnya de ne maa yɛ so ɔde ne ba ɔwɔ ne ba kɔpɛ wɔne Jesus ɔde ne maa yɛ na obiara aha na yɛ meda obiara ɔgye ne di no ɔnyera deɛ nti a ɔada taa me pirikyi bi se ada na mebɔ mpanimfoɔ din adɔfo ɛbɛyɛ ma ani gye sɛ yɛbɛpie heaven na nana sante yi ne sɛ tutu ɔte kɔsi mi nie hallelujah amen woka sɛ nyɛ ma ani gye sɛ mehene no m'ani gye ho wompɛ no asɛm nkyɛ me o gye me so amen m'ani gye ho ɔman a wɔhene nim no ɛgyigya bɛdɛ nkyerɛ sɛ menhwɛ ma mehene nkɔ gyem ɛyɛ masade sɛ gyapade a manya no mene nana kyɛ gye me so ka sɛ amen aberanteɛ fa akokɔ Jesus ɔsɛ sɛdeɛ Onyankopɔn bɔ wiase ne sɛ ɔde ne baakopɔn wo no maayɛ na obiara a ɔbɛgye Yesu adi no ɔnyerɛ da ɔbɛnya da nkwa Onyankopɔn soma ne ba ne wiase so ɔbɛbu wiase atɛn dɛ mo nso ɔfa ne so agye wiase na deɛ ɔgye ne ba ne di no ɔnyera nti asɛm no ye yɛmmom ne yɛtɛmu no firi sɛ nnipa dosum asene han firi sɛ nnipa nnwuma ɛyɛ bɔne ɛna nadwi mepɛ sɛ mekamfo Yesu ma wo wɔtera ne nsɛm wɔ sɛ dodo a agye me no wɔn a wɔgye me di adi no na ma wɔntome sɛ wɔmɛyɛ Nyankopɔn ma aberanteɛ ɛka me nko na me ne wo nyinaa bom ne yɛpie heaven nipa baako ba ne mata gɛtene ne ba ne ɔtea no ɔne nipa kɔkɔ gyeme so amen mekɔ adama ke ei owura atwerɛ di sɛm saa woyɛ good wia na mekɔ apam dada na mekɔ Habakuku na busa sɛ kwaku na ada na ankwa wodi ne kɔhyɛ akyirɛ saa gyeme so ka sa amen aberanteɛ hɔ na ɔyɛ krado anwummerɛ yi so ɔso ɔpɛ so ɔde Jesus akɔtena mɛgya nsama mehwɛ sɔre gyina ho naa so It's a war.